Niano, I feel poly, and so when you have a mama catch you will be Nima will be chere, said the American can be young ponchia, a blow bibia, and of what would see Yada must say, no more tea, no more share, no dear mamma for Minia, and the Fumbo and the doctor Pablo Bono. Had a few pony, what drama. I feel pony, Yayan Gana fool. And then someone who are now so said yet ye be paying up nothing, ye do ye bet Shanukuha. Papa, and I had a year say few pony, I fear pan away, ye say ye. Minia, and then Yasonati, I just a bargain Babayan Safo, what's nothing. Then you see me a baby a free mo. Madame must say, somewhere Yasona Muti. Minia was a car, send it from a woodia, mon shame, na empo. Na wiase efie mponiye yes nyina efie mponiye ene so se de maka no dwumadie no efie di papa de ayeye enti dwumadie de ya ka ne se ene de yanya de safo no afidi ama abaye ho bele ha de ensem ni nyina ganu ba bia wo bi ni ma wo bi kire safo die ene ensem ni nie me ba be bie no kuta wo bi kire and other formula say, and I mean, you're not having this and you know, the board will be on the wet sea, then you're baby or man gun and one. One will be singing now as summer SC, and we are safe for 9 minutes, yet in you soon. Not the union yet in my audio, Eka, I'm in the party. Linia, would you tell Dr. Pablo Kakra, and a few pony at Yanaya Bassa? Efie mponi ya yenuanom ya busua ye kununom ya yerenom ye mma menua de wonua bi besoreti aw no ebe ye omwa se efie abontin so ni kura nyesa osinya wanka so ne prawo ko pe bibia yew apade ko pe bibia ye me ye kaya susu ne sa o no nim se beba ne sa wo nim se nyame ye bo no onyina ho bi I go baby, I am why if you put it for Papa Chow Nasika Crottin and said me Bejano. Many are and they're hired day. Many are hired the Frunia so. Sunday Mano was some cocoa driver and the yes if you pony. And I mean, she I near baby. Or do you away the bread will be a well bridge her. So we be custom amana ye ne ya na wanim say sebe e preduasa be wo pama kokko bone no na kokko panso di akire aboa kokote ade sebofo be kuni nua na adi ne nam de obetutu fam no de nua na ma hye ho menua e ma ne nyode wate e ma ne nyode na nsama ye nua wo betie ne waso ni tenase se de maka de se benyansafo badwendwemba wo tenase na afase ne mu aba odua wo bia ye e de abakurikire ha menua tawa so kutu leti Dr. Pablo onamase boko Omu de nyame ayemu Omu na nyame otimi ye na wasan ayemu so omu de nyame wayemu nyame wanya ba ko so ye kwa brutre na ye ko mene me ma ne me nana mo maso mo akogu ho ma ye mo nsam ye sikafo se wahu ye ni sikani na ye ni hiani se yare na so se de mpanyi kan no bra ne bra kwanta dem nyame ni tumi brutre for mo ti o the ote Ghana oh yeah e wo brutre ho no ya ti ye da se ya dase ya lucky mo Una usora uso ya gaga we skani chese o ne size we asimha life akese nyina una bo una wasi dan kesia ko twa create kit ne bra Ghana so na Ghana obeba ye twama unya Ghana ye nya di e da ya ti ye ni problem enu ya nkane a emetimi kro ye na sum emetimi ye dia mepe bia ye so Ghana ye kro mini ya nya botre tie me ni sa odi we matie ye so sa na radio aboye ho ban ebi nkan yen nyade so ebi be ka ye dra ya da se na me region kra me wom no yare no ntimi ntu ni nan so e wi ase afa na nyina Ghana ni wo ho uni ya wo ho mo be wu maako eni anu mo santi he bi ye tie bruchire ye be wu maako yare we ya man community asem kakra bi am percent mutie no
said ya baba wo ya kan no ya tie brochire ye be wu maako me to aso yo menia sa wutie wode ya menim se wode ya kwa amanfo bebre na tie ababa wo yin sama wo kan nyina ne se won obi tena ya ente di papa no wo America na wiase enipa nyina nye pe ne nsama wo ka no memu no fo memu ne bem kire se obi so ne obi tia otimi hye dani bre na so obi no betena no ahye wani bre na sebe owe ne kese eti se ya ba wiase na wotimu ye audio etimu kase nipa bewu maako na brochirefo ye pa ye ntwete kitimra awuraba wo ye audio yi ba bia wo ko wunkotodwani na bompa ye se nyankopon bone fache e kire se ensama waka no emu ehu na emu enwanwa kire se wiase se obi fomu a na onfum obi abrochefo ayete ya wo pese ebebu maako no sabio ye mu binom ebinom nyame ne yen e wa ha ebinom nyama ne kwase ne yen ebinom so ye de ye tomo mudi ebi maame ebi papa obi yire obi kunu obi ma egu ha enti se ye wo se wo di obi aye wunti no obi bewu maako a awuraba wanya ade na me ka kire wo hwe eniano ma mugu Ghana mo ma na nyamo se abrochefo yete ha no sabi sa kwalanta na be kwalanta mo no ye be nhye ye kati o aduma wo kono ye ma wo nko na nso bo so me so edu sika be ma ye bre waduane ma wudi enti wo te Ghana emfa wo hum to sebe obi ote abrochire ha ho ye de mo kra na ye dwene mo ho ye kurom ha yeti obi buhwi abontena ka be to America be fa no enye bi ne de mo wom Ghana ho no ya ye kasa mo na ya wenti wati manya adaje se obi aye wo bone wo be ka asanya ya kire no maame fa wo se guti na su na saa yade na aba na se de ye nyina ye bompa ye obi mompa ye se obi hu na mo se yade we ti si Ghana montie me de mo hwe video kakra bi so eye prophets adakwa yi adom osofo mu a obi ti abrochire asofo Sunday kabrewo osofo adakwa yi adom wote Ghana sofo mu a obi Sunday firi ha se papa bompa ye ma me diskabrewo se papa panimu ti se wo wujina ho eye sa video we mini ya video no obi fra broche ba first ya na wa mani tiri so oh adentira me ya boga matra America emfi aduasa matra London so aka ho matra Germany matra Italy wo ya be manasa wo ya oba wutie mia wo de bie wa no kase watena broche hade who ya bema who back as what trouble yes oh arade ko abi wo ha sa obetia ne se brofo akese I have opened church in Germany, South Africa, America, London, all over the world. I have opened church everywhere. I am just right now from London. What do you want to yes. Saudi Arabia wanukasa. Who from America? And I say telling neighbor, Gano man penny a good photo. Obe ya day, obe quaranta. She video no. Someone who was suffered that way yadom. Papa, it is obiti ha. Na say wo ade we twam na wo frɛ ne sɛ ɔmfa sika mmerɛw ana obi bɛfrɛ wo biom sɛde momo ade we yaba ama mo Ghanafoɔ mahu no yeso abrochirefo yehu Ghanafoɔ abusua yɛdam asɔre a yɛwom ɛne nipa a Ghanafoɔ mo yɛ na wo ɔsɔfo ada kwa yadom me ka kyerɛ sɛ sɛbe mprɛdiasa minim wo bebree nanso yade we yaba no sɛ pa sɛ de wo kasa sikafo na yɛfo ayɛpa wonti ne kwa me despite sɛbe enye pe Canada Japan wonti ne omo nye pe enti ne sikafo bi no saa bere no bebe ne bayire ne bemma no ebi ya be babusua ne betima akwa tententen na wo so bi so ada ye wo sofa ada kwa yi ada o ne oyire na wo manko awo enti mo ntena ho nya adwene bi sɛ mo nya we de ye sɛbe videos de de agro e de asra brochirefo abrochire ne bi a wote abrochire ha sɛbe mpraduasa obi a woni krata po enne amanfo edondomomo ya nya mobo sade ebedi nsuo chama mo no ibancha nsuo maye obi afie nsuo ho benum light ya yare ye ko hospital ye di aduro free ye didi ya hoto yen ya de na aba no enye ba akofo max no kra mo de ye hye mo no ye de ye ba chama ye
abebeche ni free na amayen enti Ghana fo ya ka kire mo Ghana fo asabi adwempa ni mutim abusua bone abusua mo nipa bone fo amote abusua ma e ka mo kwa no nka obi asai eye mo semo mo ne mo ayira ne mo ma mo ne mo kunu no ne mo ma mo ne mo nua no mpo aya atamfo amamo no onyankopon hatasuri ono mu bedi ne maako wo ababa wei wabie wa no se nipa na wo ne nete enye de na bosome so na otu ya waka koko bi so obi o ya ba na adwuma se bosome so a na katua se de siba adentine Ghana nipa tuntum ankasa adwemmo ne nipa bone se de da bia meka no menua program ni dia ni wo bi ni ma wo bi kire enuanom ensem bebre na ekoso na nipa bi no mutimo tena se ya sebe sebe ya meka banyansa fo ba dwendwe man tena se na adwene obi ade ya wo yo fiti ya na akade ope na obi ayo oboni mpa ade asi wi ase nyina na Ghana ho hu se nipa ne bi ni mawu hu se nipa ne bi ni mawu ebi no so frabroche ha ba Ghana ho aba epekwa ne mpa aba abewuram ha nso onu ntime mba awuraba siwuti ase da bi a wono nyankopon hu mo bo wate nipa kro sebe wan fase kan antu konu mantwa wan fase kan antu konu se otwa enti ne wanya no e de yeka aburu nua akase nyame betua de ka wo ne bewu maako yati abrocha e pa ye mra Ghana wono wo mobo na wo bisa wo se yare no po chew ba bi a wugina na ambulance be ba fa wo ya de ye mpie ngo hospital no kra biu sade moto wa sebe mpredua se nkuru asefo na agimifo a ewo mu a obi timpi abonte so okohwe obi sojani se sojani no o esojafo no be ye adwuma obi tinka se odi tro so okotaduru no ewraba se agimi no obrechefo de ye ne abie ya sumuso ekwan yetieti ya ba ye no sebe ye mpanimfo a ewo kurum ha no ehye mmeranti mmara no ye ba ye di so abroche ni bi onsore se empo mpanyimfo abokuru ha no emfa de nkogina abonte so omo koche na obi asore akwa akwaje yeti dani no mo de yabreye sika so ede to account so no akoyi enti awuraba esuti ase na tinisuo su na wo mobo echen abrochirefo adentini Ghana ni obi aye wo bone korampa anka sabre wo freye no oh sister asomasi sister Paulina de wo de ye me hwade asi sister sesanwa brabo na nka nipa enhu say yes nipa ya wo bone na wo bi aye wo bone mpo na wo begina ho e kan senkese wo ye wiase nyina ni abere ebe kaso ne ne mabewu sebe obi ayo obone aneba eso ye ode ni ba ye ode enu ndo tapa bubu aka na fie mponi adan adan tini nipa dasani timu tenase etimu yade ma ne yabre ho saa enu anu Ghana fo moma ye sesa Yesu ba wate kure ya ye ba mu emra wom emra ba bi a obefa bi emra ye adwuma mo sore a ensama hu hia Ghana ni nya ni nua so ogu nani masea eye ne de obi aka na sama kire ni nua bi asama kire no o misa ni nua no o mo ono amane na o de nipa foforo no di nkomo so no hu ani wukura cha nipa no adifiye na no mpenso adai na dia na obi di beye wa dia ntese nipa nyine su ebompaye na wutim fa telephone dina ho sebe social media aba fufufu nkokwa na adwane mreche ne mpon nyina etu America wo su nti no wafa audio tima yes asemwe e de yatu wi ase nyina mani petie na sofo ada akwa yi ado papa pani mu tese wo yakoka na obi tini fie me wafa lumba so ne kan ye Royal TV ala he na mo firi ku ye ne me de me crash everade so mi suro bia onyame ote ase na wo bone na wo adi no wo kra wo ye na wo abeku obi mo ga ase nyankopon no mo nkwase ase na mo wasa na mo bie ma na obi beku obi be ye obi se no na na ewu ye ne owu nyankopon bo bata nipa ho uku obi a wankire bo me ne me bisa amanfo senti ye wu amane besie ye sabre hwe ye nuanom awu ama yakwa afunsie ye de yensa guye tie su sabre hwe se nipa wo maame awu be nipa makotan mu nkosie no obi a wodi mu awu hware ko sensa sabre ya ye wo mu a obegu bia no wawu sabe ani ugwasiwuo ewu awerho kai se wo nua bi wu ma wo kosun ye wo sa guti hu ba bia yesie no hwe ye nuanom awu sabre kwan ya ye fa so kra kosie omo hwena werho meme no de nya nko yo nti yenim sade edru yeso a omo be ye bi kra ne yokra de yade da abontira ma mmoa na ebeche yawe ewu yade ya be wo se ye show se mmoa bi ewu baabi wo se ye show se mmoa bi ewu baabi onyankopon na ne kumu akora ho che nipa because bone a yadi so
boni aye bi so wo kan na obi tie kire na o kan nsem ya Kristofo boni ahodo ayeye wo sofo mu a ensem asofo kan sofo mferade sofo ani mu asem sofo bie na no o kan na obi ono so o ye na adwene se wo so nyame no ono so bie na no o kan asem a enni se o kan adan dia ne ye agire wo wiase me de ene woni aba mama ka kire me ba ya obi ni mo obi kirefo safo ne ne ye de be pono no mimi a wote Ghana eye wadwe se brochirefo ye wa ahokire no onyame nti ye de ahokire no ye ni ni sa ye yare aba wiase ba bia na mo Ghana fo mo ho emobo eche ye brochirefo na mo mfa mo ho ntoto escafo na egu Ghana no o soro okofo trotro na escafo mo te o mo ka mu a yakeka ehwehwe nyina sisi aso air condition wo mu no bisa wo ho sa yade na eche wo na bi beche no bisa wo ho sa yade na eche wo na bi beche no Dr. Pabobo are fie mponi nkoko droba adan Ghana fo mo ma yensesa yesuban mo ma yensesa ya brabo na yenyi ye bibi a yempia no na yegye no nguase e criticizing ya ne se ye twini pasa ye gu nipa ni mase adan obi no watena na nti ayo obone a eno ye sansem we asofo nipa bone ne ma bi ni ma ye asofo pa bone ma ye hu asofo papa a Kristofo awudifo Ghana gospel singers fo awudi sama nipa edi o kaka na obi to share na wo wadwe na wafa wo ti woni de nyame afa wo ho ebra wo besusu se wo kokun obi na wo ye dikan ekun dada enianom telephone number 01521400810 fa wasane bra ye na odi wo patwero wo bi nima obi kire enianom ye boaboa ye ho ye yi ye ho afiri niam bi mu de wonte ase no tena se benyansafo badwendwemba tena se no wate asem yase woni aba mama ka kire de ne abusua ene adofo de baaye no ene ne me de abro no hwe de wo sofo da kwa yi adom ogina Ghana oye odi abrochire efo ho faw enti wote ha ne wo sofo no no o prophet no na se wo send sika koma na da na dwen hwe made ono ne obi atena se mpodipa na ye obone kora no hwe de ono gina ho a wo ka wo a wo so wote ho a obi firi ha eyi sika podi bro no mo mpaye na ye kora ye dwene mo ho ye abrochire fo ne ye dwene mo ho eniema isi ye nsem bebre busua bebre na ewa ahokyire ma afri ha asandi sika de abrem wo Ghana binia ene ye ne tintin bi aka sade da bia meka no de abusua de aba no ye de abrem enti tena se dwena se me hu wo benya aba bi afrim eye wo nua ba mama ka akire meda mase bebre meda mase sabotie wo saka no asande ama wo nua wate da se kwadwo fosuno no onyasika nko beton to mapa we na wonti ase emi etwa we yem kebede so na yo ya